Smart deɛ no deɛ menni hwee a mɛka akyerɛ no ɛsiane sɛ deɛ mɛka nyinaa manhwie sika pa adi kan aka ne nyinaa dada. Enti Captain Smart, yɛda Nyame ase sɛ w'anim guaseɛ nso so abɛda adi. Obiara a wɔse ɔde mpanyimfoɔ anim bɛyɛ fam anaasɛ Nana Addo titiriw obedi no atɛm no, wanhu ne ho ano da. Animguaseɛ ne fɛreɛ na ɛbɛka no paa wɔ baabi biara a onipa korɔ no ɔwɔ biara. Captain Smart, woahu w'animguaseɛ? Animguaseɛ ei! Akwaaba oo, wo ne Dɔmahene nyinaa, mema mo akwaaba. Mahama nti na moyɛ saa, monyere mo ho na ɛnyɛ nea ɛbɛto mo ebi ni. Daddy medase bebree nyame nhyira wo. Yɛda ase yɛn nuabaa Jenna far away ɛwɔ Germany. Mekyea announcer atiefoɔ nyina. Onyankopɔn nhyira obiara na ɔnyɛ obiara kɛseɛ. Na yɛka sɛ ewiase no sɛ Nyankopɔn ngu w'anim ase a nnipa rentumi ngu w'anim ase da. Deɛ nnipa ahyehyɛ afa wo ho sɛ ɔno bɛgu w'anim ase no, Nyame bɛma no atɛne na wo tamfo no a ɔpɛ sɛ ɔgu w'anim ase no, Nyame agu ɔno mmom anim ase. Captain Smart, woyɛ young guy a wowɔ Ghana, wowɔ followers. Journalist mua, wobɛgyina TV so a na wo joke kyerɛ ɛyɛ Ghanafoɔ na yɛnya sɛbesɛbe wɔn nso wɔn adwene mu yɛ ha na wɔn tie Captain Smart. Captain, seesei ɛyɛ police report yi a wɔde aba abɔnten, wosɔ mu sɛn? Wo san ba bɛka kyerɛ Ghanafoɔ se asɛm no a polisifoɔ no de ba. Ah, mepakyɛw deɛ ɔfrɛ no ɛmfrɛ, mese fa audio brɛ yɛ, mepakyɛw. Ayɛ no, ɛyɛ nokorɛ anaasɛ ɛnyɛ nokorɛ? Na sɛ ɛkɔba sɛ ɛyɛ nokorɛ a, sɛdeɛ wo, ɛyɛ a na woyɛ ayi, ɔde sɛn, wodi mpanimfoɔ no atɛm fa corruption ho no, na wogu wɔn anim ase no, Ɛno no, wobɛsɔ mu sɛn? Wobɛpa wɔn kyɛw sɛ wo woayɛ bi nti wɔmfa wo bɔne nkyɛ wo anaa? Woahu sɛ woama w'atiefoɔ no wɔn nsa si fam, na sɛbesɛbe ɛsiane sɛ wɔn nso no wɔn adwene mu wɔ ha na asɛm bi ba a wɔnhwehwɛ mu nti, asɛm bi a wode ba bɛto dwa no na wɔagye wo adi ɛsiane sɛ wɔnim sɛ Captain Smart reyɛ dɛn? Reka nokware. Captain Smart, sɛ woahu w'animguaseɛ? Nnipa a wɔfrɛ no Nana Addo Dankwa Akufo Addo yi a watu ne ho asi hɔ sɛ ɔboa ɔman Ghana a woyɛɛ w'adwene sɛ wobɛgu n'anim ase no, ɛno na Nyankopɔn afa so a ɔde agu w'anim ase pɔtɔɔ saa no. So woahu? Na eyi nka mfua no, wode bɛyɛ ahwɛyie next time sɛ woregu panin bi anim ase a, anaa obi a wabɔ bra anim ase a, na woayɛ dɛn? Na woahwɛ. Na meka Dɔmanhene. Dɔmanhene, Woakeka nsɛm ama ɔte kɔkɔɔ soɔ, ɔberempɔn bebe, ɔpemsoɔ, waba abɛma wo mmuaeɛ. Meresan anya ne nteyɛ a ɛno nso ɛrepɔpo ba nketenkete sei, woasan aba abɛ reply. Papa, mpaninfoɔ ne ka asɛm bi sɛ a, okuku bɔn, woyɛ wo ho aberempɔn yɛbea a, yɛto wo aberempɔntuo. Saa ara na asewa nso so mmɔ tankɛse a wɔte hwe bankye ase. Ntɔkwa a wokeka no, wontumi nko saa ntɔkwa no da o. So wahu sɛnea asɛm no teɛ no? Because. Asɛm a ɔde ato hɔ sɛ woa so woyɛ barima no, ɔno nso yɛ barima. Wakyerɛkyerɛ mu sɛ wokɔ saa bono hɔ no baabi a, ahemfo no a wɔsom no no, deɛ yɛate no kyerɛ sɛ ebinom koraa na ɛintimidate wɔn. Sesei nsɔhwɛ a wɔrekɔ mu no ho, ɛno deɛ wɔbɛkɔ, wɔbɛkɔ paa because wɔse n'ano ɔden ɛna wɔnka nokorɛ nso so. Eti no wonka nokorɛ deɛ a ɛneɛ na deɛ wɔbɛhunu ara no ɛna wɔrehunu no. Deɛ wɔbɛhunu ara na wɔhunu no. Na Hobson nso koraa kaa sɛ wɔde no bɛkɔ, wɔn nso koraa wɔmfaa no nkɔɛ, wakyɛ, wɔmfa no nkɔ nka ho, wɔmfa no nkɔ nka ho na ɔno ankasa wɔhunu sɛ yes. Wo se wo wo ne panini bɛko na mmom wo wedeɛ mu na ɔno ankasa no ɔbɛhu next time no ɔbɛbɛta ne social media no so a deɛ ɛyɛ nokorɛ no ɛno na ɔbɛka ɛna ahemfo no nso so no a wɔn wɔ Germany ne US no a wo sɛ wɔ sɛ nka wɔn bɛka no dɛ different wɔn deɛ deɛ wɔn nim ara ne sɛ wɔn sɔre a na wɔn asesa nkapo agugu wɔn nsa so ne wɔn kɔn mu sɛ wɔn yɛ ahemfo nsɛm wɔ yi akɔ so ama Ayi, saa nkurɔfoɔ wei mo tumi bɛ bɛtena hɔ nom bɛ bɛ di ahemfo atɛm. Yɛ a mo nso so mo te hɔ nom a mo se mo som otumfoɔ. Ebi nso so yɛ NPP foɔ mpaninfoɔ wɔ wɔ hɔ nom. Obiara nni hɔ nom a wɔtumi atu ho anamɔn. Ɛna mo agyae saa nkurɔfoɔ wei mo na wɔn gu social media ɛna wɔn di nsɛmhunu. Wɔn di nsɛmhunu. Wɔ abere a mo nso so mo bɛtumi atu ho anamɔn a mo ne wɔn te hɔ nom a mo bɛtumi de wɔn anum asɛm akɔ akɔma mpaninfoɔ ama asotwe bi a ɛwɔ hɔ biara yɛde ama wɔn no, daabi, agye sɛ wɔn a ayi amma. na yɛasesa nkapo agu yɛ kɔn mu na yɛatwe ayi kyiniiɛ asi yɛ so. Ɛno nko ara na wɔn nim. Eti Daddy Fred deɛ mɛka no no. Meda ase. Me nua meda ase Bye bye. paa me nua baa ɔn sɛ wa draw your attention wɔ saa asɛm no ho paa. Number a wobɛtumi de audio abrɛ yɛ no ɛyɛ 774 24 Meda ase bebree, Nyame nhyira wo. Yɛda ase yɛn nuabaa Jenna Faraway ɛwɔ uh, Germany na ɔde n'asɛm bae no. Ɔse video no a wɔde nanam abɔnten ɛreka sɛ Dɔmahene a reply Otumfoɔ no. Uh, ɔse ɛyɛ ntorɔ, ɛyɛ Atɛm no wama nkwalaa nkwalaa wɔ mu di n'atɛm no wɔbɛdwa wɔbɛ wɔbɛdrɛse saa dressing yi de abɛtena camera anim adwa ne bo so a ɔntoto ne buttons mu. Wei koraa kyerɛ sɛ woyɛ below the belt. Wei kyerɛ sɛ wopɛ wo mpo wohyɛ n'ase. You are just a paramount chief. Wɔn ɔyɛ king, ɔyɛ king pa, ɔyɛ ɔhene mua Ashanti Kingdom, ɔyɛ ɔhene ankasa. Ɛho anibere Dɔmahene ɛna ɛyɛ wo deɛ a, owura, pɛ baabi fa koraa na yɛnwe yɛn ho. Wote deɛ yɛka no, pɛ baabi fa na yɛndwen yɛn ho. Ɛne nkwalaa nkwalaa no a wɔabɔ wɔn paa so wɔn di atɛm anɔpa, awia, anadwo. Na deɛ ɔfrɛ no mepa kyɛw gyae frɛ ma me why gyae frɛ ma me aha fa audio brɛ yɛ ɛmfrɛ nti mepa kyɛw a ɛmfrɛ. Ɛsɛ sɛ wokɔ social media no so a w'anim agu ase papaapa, w'anim agu ase yie, obiara ɛbɔ w'akyi wɔ hɔ gye sɛ sɛbe nkwalaa nkwalaa no a wɔnnim nyansa a yɛantete wɔn wɔ fie no a wɔn nso so wode wɔn ntoma akɔbɔ wɔn deɛ ano because the same birds of the same feathers flock together. Wɔn pɛ ɛna ɛbɛ support wo sɛ wɔn mu hu mfomsoɔ biara wɔ wɔn ntoatoa no ho. Afei koraa deɛ wiase ɛda de frɛ die old video no a ɔyɛɛ na ɛnam so no a Asantehene Nana Osei Tutu ɔpemsoɔ ɛbɛma ne mmuayɛ no, saa old video no a Dɔmahene no yɛɛyɛ na ma Nana Osei Tutu de mmuayɛ baeɛ no, ɛno na afei deɛ wɔn akɔfa ato social media hɔ ɛde nkanta nneɛma bi sɛ kyerɛ sɛ Nana Osei Tutu kasa wieɛ no ɛna Dɔmahene abɛma ne mmuayɛ, which is never true, which is never true. Ɔpemsoɔ akasa wieɛ no, wɔatumi akasa bio anaa wɔntumi nkasa bio? Ɛno na meka sɛ who say man no dey, man dey papaapa. Wɔpem so akasa wieɛ no, wɔntumi mmɛyi n'ano, ɔntumi mmɛbaabaa n'ano bio. Saa video no a wɔahyɛ dadeɛ nkanta nneɛma no, ɛno no wayɛ dada, ɛyɛ old video a wayɛ dada ɛda hɔ. Ɛno ho ahi ɛna ɔpem so ɔbɛma ne mmuayɛ, ɔbɛma ne mmuayɛ wieɛ no, wɔntumi mmɛkasa bi. Nta mo mu dea na yɛn nso yɛtu yɛn ano sɛ yɛdi w'atɛm a nana wo no yɛtu yɛn ho sɛ yɛn nso yɛdi w'atɛm a nana wobɛgyina he? Where you stand? Wobɛgyina he? Nti panyin a ɛte sɛ wo na wo endorse agyimifoɔ sɛ na ɛyɛ nwanwa o. Me madwen ho a na aka sɛ me sɛ menka bi, but I sɛ woyɛ ayɛ too much. Now let me come back. Woyɛ high court judge na kyerɛ sɛ wonim mmara. You wokasa fa Sagreme housing nana wada wo ma NDC foɔ no sɛbi ɔmo deɛ sɛ wɔn na wobɛdi wɔn akyi deɛ a me sɛ wɔn ntoma bɛte sɛbi agyanan de akɔ badwa ase. Ɛde animguaseɛ bɛbrɛ wo, ɛde animguaseɛ bɛbrɛ wo. Sɛ wɔsɛ wobɛdi NDC akyi a wɔn ntoma ɛbɛte agyanan pakyaa na de akɔ badwa ase. Na ɔhene a wɔnti afutu wɔn na ɛwe ntakrabo a wɔni tiri na n'agye mu abɛdu the second meka mpanyin kasa.